Edin ra no asechire nyina ne se ye bae na edin no da ho ye busa mu no na aye ekwan a ye nananom etu ye no wobreye. Me Asantini platform on social media, one very vibrant platform that is promoting culture, that is promoting Asante Sema Ebehia, and then promoting the general group of Ghanaians. For me, I commend them for a good job done, and it is something that others should emulate. Promote what is yours, promote what brings your interest, promote what puts you ahead, promote what makes you a Ghanaian. So me Asantini, Pia Maya Day. Nana Abransafo awerewa otoso mienu ra hema me na awie me ne matran konwa ahia ye betwetwe nkomwe ni nyina ne se ra yefi Asante kontenase na azakasa bi na siye na ma edie mu na ye de bedu mantam ha eye Volta region sese ye frɛ no uti nananom so baaye no wo anya akwadworo baby ekoso ye no na mu twenye enti wotena ho mre tenten na akasakasa no nyon akasakasa no ye pani ana odi anim nana tiprekese ba ona di osana anim ye tena nkro bebre so ye tena na ye tu nti ye bedu mantam ha na kyese aha ye maye ye beto ye nuan mu ebi ye tapafo wo mo gye ye few so ye tena fefefe na enu achi no ye nananom gu amipo no mu a wodi akotene wo mu ana ebi mu asane abafom abehwe ne ekoso ai wo mu na wo mu yi nipa baako so metena fom ha na onhwe se atamfo bi ba na wabo hu nti wodi mu na kyese na se wiase edwo nti yetu maako de bae na before ye betuo no ye benya sofopani bi efre no owura Nicholas Clerk na osonsempa Kristo nsem na odinam obae nso obete se enipa bi hye emipo no mu no wanya akwadworo oforo ko ho na omo kotena mfie tenten kotena cheye na ono so kansempa no yenso ye de ye nananom amamre nana wonomo eye ye ko wie se owura Niko yetwa no sin eye tuba fom kra ne gyaye nananom ho na obae na obehwe mpo no mu no na kyese ese ye ba nti oyiye maako na wo bedu ha na wo abo wakura we bedu ha na wo abo na kura ochiche mu ti ese kuro no yaye kuro no owura Niko nso kwacheche ne de ye frɛ ba bi mission sukuu kuro mu sa na ye frɛ ho na brofo na aye no mission na woyi abusua toa num obia leader ekotena mission ho enti ya nnadai ye wo ra obia wo efie wo mission na ye di mu ana kyese ya batatam ani buye ba kakra na kyese bipo no so mom de owura ayi papa no tiprekese ba no nyani ba bi koye enti wo ba tatam ha no na wo mi owura bi papa bi e frɛ no odikro yaw ona na kyese ohwe kuro no so odikro nye oman hene odikro mse obia twini bi ate ase a kyese ona ehwe oman no so ya nanam so ba ye no wo mo cheche abusuanum ma ekowie se chensase a eda ho nti abusua bia wo na sase a odom wo ha afi ahensem nso so ye cheche mu ye wo oman hene edibia ye wo benkum ye wo nifa ye wo jase ye wo ankobia ye wo adonten ye wo apagya ye wo sana ye wo
chidom na jantoa na chese ahia aye council awia chese aye oman enti yedi titi mu ana ye mpanifo na ebi kọ na ye hya anan na oman hene die no de odi kro ya no free mu no wo ma abusua foforo ni na behwe oman no so chese kro no ntumi enna hɔ kwa na woye no saa na akoye se kro no ewo enianimu a oye regent na chi no o be si oman hene eye nana sesu odi kan na chi no onya ne ba bi koye ana wosi nana safroba a otoso mienu 1976 ena nana safroba ko ne nsamanchire ena 78 yepaja oman hene da sebre asarba na ohwe oman no so chese ne tenten tietie mu no ana da asarba bedi ohene beye 40 years ansa na ono so ko ne nsamanchire na akonwa no abeda mpan enti yedane ma na kontiri se oman hene ni hodi a ene kontiri nhwe akire chese ene kontiri ene tete hwa na ja wo defo be fa nana ede no koye enti na chese akonwa no abeda mpan enti akire ko wie adonten hwe akire adonten so gusu a chese ese yepe akonwa wura na yede ma no etoto yeni no ne nyina na chese yene yenuanom kontrasefo ena hwebom bibia yene kontrasefo ahya se na kontrase ni hene nti ne yene yenuanom kokofu efo ena ne hwebom ekura se omanhe no free mu no na ba ma kokofu ena ebe kura ya kura emaaye a chese yede titi mu a na se mfie duni yetumi hwehwe dehye na obehwe akonwa no so man watumi akọ opem so ho na wakosom na yenyina atena asomdue mu enti beye na oche ni na se dabi abrewa ono so wabre enti yebepe dehye na wabehwe akonwa no so amaye se ye amamre ene amane ema ya branch dehye no achese nra ene da yi no pie kire oman no moba ya sese ye ahoboa se ye bekọ ye nuanom kontena se ehene ho na daroma ode akọpem so ho ye wura ho na branch ye ne dehye no akọse bibi akire ye wura edin wura no ase kire nyina ne se ye bai na edin no da ho ye busa mu no na aye ekwan a ye nananom etu ye no wobre pa mfie be ye aduanan na nkwakora emrewa na wode wonan mu emuro mu nam enti wokoye ne se wo be frɛ no ware afi na se o kan ware na aye chenchen bi enti wiase tre no ne bie ba no ene nananom ye se ne saa ye frɛ no wura saa na asɛm no ko wie ye Ikisuwa ye kamusa ye mi asantini media wodi na so ewa ha ebua mamie me fata nsantisem ho ni na ya bahu dawro ewa be fonti tafidie so na mi sha bon papa ni ye nana kwaku abroa rara sana hene be mfie hasa eduafie bakuntam ni se rara fo se na nyima ekan no etutu fi kuntanse ebetra tatemwa aye friend rara edika kura tra kwa u se no kan no yebeka agri aseba akom aye nebremu friend atimpoku no yetutum san yebetra nuanum konyafo yebetra nuanum tapafo se no kan yeba na aso ketefo no wase na ohima kan no ye no kokko yanim ye nuanum ayo kaja kromfo ene kobo aye pa ti ye namfo na sesi ane se ye no mfa namfo no ti na bomfo no apɛ asem ti omo fa nuanum prekope enti na ayese
ya chichiri oman no a ra no se na nana hima kan na se e obi a ye de ho bom enti yesum Gbemu Traditional Council tata ne ye ne ye ho sa kose wo omo kombo aye ti emre ekọ na nimu a na eso omo kasa na omo ka no se bi rara ya kanfo a efi kuntanse a ye bae ye ntimi nkan bo ani bi enti na se ye hwehwem na ebo nti ye de chọchọrọ ekoto National House of Chief anim ewo 1980s no na ombehwehwem omo man akwanya se omo hwehwem yo mo hu se ampa ya kanfo no na se ne ombete afi Gbemu sum ho na yankasa ya de ho nti omo man paramountcy in the late 80s around 1988-89 da sebre asareba emre so eno be ma yenya afa hodie nti yekọ into 90s na yempanifo etu osa ajenko kurofo miofa antwinum nyina di ho akoten papa amom tu kwan ko hu yewura opoku ware saa kosi onu kọ na chi nye no wura na abreso mpo na oye hu yekoso aye ti yewura na otikọkọ so otumfo eba ya no so beto aso ehwehwe mu saa so se no kure ni ofanom ofa prekope makuntase ema otumfo ni ofanom te eframantam a enti se ono so ohwehwem saa mre no na yewura adujamfi a owokuntase no na yo mahene na otiso tie nyina yekọ manhia na okotie nyina yenum sem na chiame ba kompra empo na edi anim na yehwe saa mrem ti ekotu mre bi no ye saa nyima nyina ye fi saa osum na ase ebedi ye ho a yekọ koso akire yewura otumfo ti enedai aye wai yensum obia ewo mantem a yesum ye de ye ho a yesum otikọkọ so nti yenya saa afa hodie no behwe mu Adwumabedu Commission ehwe mu wa benya afa hodie na ye kurom ha no na aye nkrofo bebree adwun bebree omonte ase se ye grant paramountcy na o one stool ye ni baby wo Ghana mam ha Chieftaincy Act 75 no ma ho kwan se wo two paramount stools wo betumi aye nuanom una mbekọ benkro mwatra akonya bakoso eni ti aye benya Traditional Council na ye try ye ho rural traditional area enye sananka first enka nanka Gbemu de ye kan ho se rural ka Gbemu traditional area enti si ayanya yewura mama me ho so nana safro ban yi ye no eba kwa kire yewura waka bibi akire yewura se nana hima aka ye no na yasaba na yabatutu enyima yi se na amamre tie no na yenia ya trust na yasum opinso se na amamre tie no rara efikunta se prekope na meka bibi kakra afa eni kokofu ensem ho me bai na yetu menu se ai se ya ja kokofu mra da se bra sare ba ko na chi na yewura ye kuntase fo na yeni kuntase mahin enti ebe se yenua ayokofo kokofo so ayokofo se rara pepepe otufo ofa no ni kokofu enti odiye kokofu sa se okay kuntase eni hene enti yensum yo bibi ka kire na yefafa kokofu so na sonti na yeni kokofu na sign ye hia bibi a ye bọ kokofu mahin brema okuji esuo yane na eko saa kwese yebesi oji abo a ono ye kuntase mahin sisi a yenya kokofu mu yese na ebinu pa kire no no dodo no de yebekọ akoda na ase na ono so wanya awukase yewura mfi no yewura mfi kokofu kraa o ye nuanom enne dai se kokofu transi a na rara hene atrase dwabe na dikan na rara hene
na bɛtena ase na yɛso yɛatena yɛne ayɔkofo a yɛsum yɛwura ɛyɛ ɔpemsoɔ sɛ na ɔfa no